Yana osuru nyankopon se oye na nadoye e ho da. Amen. Ya da urade ase. Awon sankyerane ni tumi a wada na di awo Asuofua krodua yi mu. Ampa. Urade asem ana nkwa wom. Nokasem. Onipa ntumi nkwati asem yi a obetumi anya nkwa. Ampa. Awo tumfo nyankopon mu. Yes. Hallelujah. Amen. Na Asuofua man ane dodo a etwam. Yes. Sabrei fasima kakra bi. Yes. Atwam kakra. Ansa na watu anamon. Na menka asem bi awa urade asem mu mfa nkyerɛw. Yes. Odifo Isaiah ngoma no. Itire ya aduasam yensa nkyemu baako. Mepacho odifo Isaiah ngoma no. Isaiah. Eteye aduasam yensa ni timo ye baako no. Mepacho Bible say aduasia 63. Isaiah 63 verse 1. What say? Edia obi beka se anenkrofo ye omhye kokoko yi. Yes. Amu free him fani. Hallelujah. Yes. Monye so mame. Hallelujah. Amen. Yes. Obi wa wonim gidi asori. Nokasem pa. Ebeso nim. Yes. Na Israel Israel nyankopon se. Ebra dwontofo yi tudwum yi. Na dodo no a edi asa. Yes. Gidi asori emode o. Nokasem pa. Se umpinchen ya na okeka ho nsembone. Yes. No mom say wo mu a. Yes. Wo say ampa eye osom kronkron. Yes. Hallelujah. Amen. Odifo na kan say. Me bato Isaiah 63 verse 1. Was now whining oye wo free Adam Epa. Ana. Odifo ni busa se. Whining oya. Whining nkrafo we ni mu a. Wo free Adam na wopa. Aha. Die ne tade ebere ko. Hwe, sa wo hwe ntade yi a. Ni nyina ebere ko. Nokasem pa. Hallelujah. Amen. Ebere ko kura e Bible nim. Yes. Eti ye se kwa enye bone. Nokasem. Hallelujah. Amen. Yentali breko yemai ememe ko Was the tade ebere ko. Ko Na wo free brothers Epa. wo bai yabehye krodua yi mu ko Bible say. Na wo na wo huru awona durade mu. na atade we se wo fon kra na wo hye bia e ma wo ye kese. Hallelujah. Amen. To aso awurade asem ne so. Na wo tia. Na ochia Ni tumi kese mu. awo tumi kese. Yes. Nsanka awurade din da. Amen. Eti adontofo atodwom no utimu se tumi wom. Yes. Tumi wom power. Hallelujah. Amen. Ka awurade asem ne enko. Eye me me kasa training mu. Enti no kwari gidi asori. Yes. Yedi ba kono no ye kasa wotene nim. Hallelujah. Amen. Eti ebia na minu abranche ababawa maame awutwam na wagina ho na wo hweye no. Yes.
And then Crophobia said GD for no. Now ye cassette in him. Yes. And now ye cassette in him. And that's what ye cassette in him. Hallelujah. Amen. To already assembly. What's number so good? Assembly. Yes. Dear Otumfo Nyankopon de asoma ye no. Eti abemam swafo Paul e kan sembi. Say ye son kwaje de a. Ye may eson kwaje. Oh yes. Adontofo son kwaje. Asempakafo ye son kwaje. No kwari gidi som ye son kwaje. E na ye denam. Yes. Hallelujah. Amen. Eti Paul kan sembi e wo 1 Corinthians 16 verse number 22. Kan sembi ho. Eti du nsia. Enchemu edi nkan no. O kan say. Wa kire say. Enchemu aduonu mienu. Enchemu aduonu mienu ne say. Me ba so Bible say. Kai. Say obi mpa Awurade Yesu Kristo asema. Enti. Mini abrantie. Oh yes. Adafo a wutie ni. Okay. Yeson kwaje ana yedenam. Ana yede ba krodua yimu. Yes. Eti se obi mpa Awurade asemo a. Oh. Babro no mon kenka ma me won. Wondie. Se obi mpa Awurade Yesu Kristo asemo a. Hallelujah. Amen. Ase se obi mpa Awurade asemo a. Wondie. Se obi mpa Awurade asemo a. Wondie. Ababa won mpa Awurade asemo a. Abranche mpa Awurade asemo a. Ubewu. Yes. Ubewu. Hallelujah. Amen. Sir. Eti ene Asuofua man e ba be che Awurade asem afa. Owu sori ye. Ani atemu ho. Nakwasem. Nsanka Awurade din da. Amen. Adodo no anim se owu anasa. Yay. Eti abrabo hodo a ewo asase so nyina obobi. Yes. Hallelujah. Amen. Na ene me de Bible no ba be kire say owu a ensan. Na owu ati atemu da ho twel. Oh yes. Eti abrabo a obo na asase we so no. Dwere wo ye. No kwasempa. Hwede ye abranche. Yes. Hallelujah. Amen. Dwere wo ye abranche. Job 31 verse number 13. 2 Corinthians 5 verse number 10. Yawo bia kenka Awurade asem fabra. To fo mo to so mienu. Etidu. Enchemu ye num no. Ai. Wa kire say. Second no na wo kan no. Kenka ne enko. Ni biri bi akron. A wa maso. Ede Onyankopon pim nim de asie. 2 Corinthians 5 verse number 10. Hallelujah. Amen. Hwede Yo. Me ma ba ko fabra na hwa wo de no. Me pa Job 31 verse 1. Verse number 13. Oh, mo ntwa ne ye. Job 31 verse number 13. Me pa Bible say. Say mamu makoa. Enti. Binu adofo. Me se de utie bia. Atemu da ho twel. Yes. Temu da ho. Emfa wo se wo yo hene. Ampa. Ede emfa wo se wo yo mampani. Hallelujah. Amen. Atemu da ho twel. Yes. Emfa wo se wo yesofo. Yes. Ana wo emfa wo se wo ye difo. Eti ye ntie Awurade asem ne ntie ne ye pa. Oh yes. Bible say. Sama mu makoa. Ana mafra temu no. Ana se mafra temu hwe. Ebre wo ne wo hambia. Ebre wo tumfo Nyankopon ne wo hambia. Ene se Nyankopon sori a. Anie. Se Nyankopon sori a. Hallelujah. Amen. Abraba wo bona sase so yi. Se Nyame sori a. Wi ya wo numu yi. Se Nyame sori a. Embreki a wo twin. Se Nyame sori a. Koru a wo boy. Se Nyame sori a. Mambeti a wo twoi. So Nyame sori a. Hallelujah. Amen. Sa asuru bom na sase jeso. Yes. Na otumfo Nyankopon sori a. Yes. Kinga Awurade asam ne ba. Wo se ede na meyo. Edie na wo beyo. Yes. Hallelujah. Amen. Ebi say okay kan Job 13 verse number 9 no a. Wo Nyankopon kan as ever Job so kan asem bi. Job 13 verse number 9. Ah, kan say. Me pa Bible say. Se ohwehwe me mu a. Se otumfo Nyankopon twetwa wo mu a. Ebesi ye. Hallelujah. Amen. Papa driver. Yes. Abraba wo boy wo ne o ka wo na ntem. Yes.